wo adi ehunkan kwasiada Yesu wo sorry na asu ye de da na ye maami ewuo da yasem yidie atinyame efrisa sutromi enu emani hahane anu ampafu ha chum wasidem ha na umanye tnayo wabata idro aso manku aso na so uni anu beni na asubi abna obaka sim adam opani kwantrafo a orika ahomchebia eya ne dia oraka sinse maame mimra wo ya mmaji adimro so ase sesika entonkwa na die nyame pe na oye adrabo atima se nifa aya arahwankwa ami be kumudi he mintumi ankemu ase me ya de tete ayi si ha afutu sama ana utade ma ya nese nyame anehene oka trado ababi ase mara tetere samu onyo oha aduanan so yimumi ansa osawo na wona kuma abubu ya de na wachichire won akuro enti mede me sabatu manno na mayeko otayifua me ya dan no tempo afo ya anoba baye kwa gogo apese na se wo wuli aka awo ya hwe ya enka onfa obi base wumi adi ampansa se abira oda me kwa fitro yimu oba agofo me ya dey obi mesumi abia mami yakasa yaka ade abachi yan yesenya me se o ma yan watu hu ache wadonye wutima wa hu fama ani wuntima bro yi bi adabi da bi yeshia wa himemu ha ye no ni abofo ni nyina adida eni awie anapa da ye mami Lucy nanti ye nyambe abafuo mehia okwa amen na wo beye obey makura oda ye mu ebra ye papa Kofi Abankwa eja ehokoye no babar ma obedani efie nti wabra bone wonsem na ekire wunua no te odoni bia ne mai nanso from akese bia bokwasi adaria bi ama yedu pon kese bia tutu brefo ba wuwo ya ma wunua no nsem nyina aka yanu yeda so nyina aka etim ene adwo batmati adwo pokian so junior ensiso berman enka woni abusua ida achi okukudrufu a na ye nida oso ni etutu aka yensem achi ye so edi omi bema ma se oti ni din adepa free wanu ma che oti se bema oti se edi omi bema ye adepa sorry besin koda ache ediomi bema na wodi wade paja hwan ni hwan na oni ne beka asumsem bema wa hayo odo ana ye wo ma wo no ekọ echi sin die nipa agyen no abranti enyimonyamfo anka obepeja ni nuanom na da ho no okukudrufo anka obegina ni nuanom anemu na da ho saa no legoni abranti anani ate na wonim nyansa na da ho yi ayeye nse da yesu bi ede ma wunuanom se ye beji atum edi omi nanso enam se owo kura
adia enkwan tumi ngye no yɛde asɛm nyinaa manyame ewom sɛ wonka yɛn ho bio die nanso wo ho dɔ wafutuo ne wo nkran hyɛ da so a wɔ yɛkyim yɛremfi wo da adiomi wodin bɛtena yakoma mu daa yɛbɛkɔ so abɔ wodin akyerɛ na yɛaka wo suban pa ɛne wo ne yɛ pa akyerɛ wiase na ɛno na yɛde bɛhyɛ wo animuonyam kofi wo so adiomi bɛmpa kɔ asomdwoe mu yɛsiekyɛ di ampɔn sɛ ɔnye wo wɔ soro na wofa wo hyɛ Abraham kukum sɛ wokɔto yɛ papa a to ne nkra sɛ ne makyia no o na yɛda n'ase nso sɛ wakɔyɛ samampa ama yɛn nanti yie brɛfo ɔba yɛsrɛ wo sɛ wokɔe kɔyɛ yɛn bambɔfoɔ ne yɛn bɔfo pa Awurade nka wo ho onua. And how heavy our hearts become now that you are no longer here to answer when we call. You were more than the natural of our family. You were the gentle flame that warmed our spirits, the quiet strength that held generations together. Your life was a beautiful melody, soft, steady, and soothing. You taught us love without raising your voice and wisdom, without altering many words. Every gesture of yours carried meaning, and every smile carried comfort, and every prayer carried our names before God. We felt secured because your presence was our shield. In your arms, we found refuge. In your stories, we found identity. In your eyes, we found a love so pure it could dissolve any fear. You gave without measure, sacrificing quietly, loving and constantly. You live not for yourself, but for the peace, growth, and unity of those who came after you. As a deaconess of the Apostolic Church Ghana, your faith was the light that guided your steps and shaped your character. You served God with humility, devotion, and grace, even as life landed you sorrows that could break the strongest hearts. You carried your pain with dignity, choosing compassion over bitterness. Grandmother, the departure has created an ache words cannot fully express, yet we hold on to the warmth of your memory, the soft laughter, the comforting presence, the gentle strength, the unending love. Though your chair is empty, your legacy lives in every life you touch. Rest in perfect peace. As grandmother, your life will forever shine. Totally TV. View it live.